twi atwerɛdeɛ no emu bia wɔ din sonko a yɛde frɛ no ɛna wakyɛ atwerɛdeɛ no mu mmienu yɛwɔ consonant ɛna yɛwɔ vowel atwerɛdeɛ no na yɛhu sɛ yɛfa consonant ne vowel bia ne yɛka bom a yɛbɛnya asɛmfua bi nti yɛtumi yɛ nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mmienu yɛsua deɛ ɛkura atwerɛdeɛ mmiɛnsa ɛna yɛsua deɛ ɛkura nan anaa deɛ ɛboro saa yawada a ɛtwa mu yaa ɛnɛ yɛbɛyɛ mmɔakyire nti yɛbɛhwɛ ne ayɛsua ne nawɔtwe yi mu no na afei yɛsua biribi foforɔ nso aka ho nneɛma foforɔ binom a yɛsua de ka yɛn kasa no ho no baako ɛne sɛ wɔtwi mu no sɛ yɛfa twi atwerɛdeɛ biara na sɛ yɛ edin a atwerɛdeɛ a edi kan wɔ edin asɛmfua biara mu wɔ twi mu no ɛnsɛ sɛ ɛyɛ anaa hr te sɛ edin ko adeɛ a hr anaasɛ biara ni wɔ a edi edin bi kan wɔ twi mu gye sɛ saa din no yɛ din a yakɔ fam afiri kasa foforɔ mu nti ɛma ho hwɛ so te sɛ rɔba radio lorry lawyer ne deɛ keka ho ne nyinaa yɛ nsɛm a yakɔ fam ɛnyɛ twi nsɛmfua ɛno so da nkyɛn a yɛsan so sua sɛ twi mu no yɛbɛnya consonant mmienu bi abɛka atwerɛdeɛ no ho yɛwɔ v ɛne z ɛwɔ saa atwerɛdeɛ no mu a ɛboa ma kasa no so ɛtu mpɔn nti ɛnɛ me Kwadwo Aboagye me ne me rapani ɔsɛpɛtɛtɛ kukua me sɛ ɛna yɛde dwumadie brɛ mu na sɛdeɛ da yɛyɛ no yɛbɛyɛ no nkɔmmɔbɔ kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛtumi de n'aso adi akyire na sɛ ɛkɔba sɛ wɔn nso wobua sɛmisa no wɔ tirim anaa baabi a wɔwɔ a wɔtumi adi akyire nti yɛbɛhyɛ aseɛ firi nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mmiɛnsa no na afei yɛde abɛsi deɛ ɛkura atwerɛdeɛ nan na yɛkeka bom deɛ ɛyɛ nsɛmfua atenten binom ɛwɔ twi kasa no mu nti asɛmfua a yɛhwɛeɛ no bi ɛwɔ nawɔtwe no mu no emu bi yɛ bɛ u a bua nti wei yɛ nsɛmfua a ɛkura ɛne nye gye anaasɛ vowel mmienu a ɛyɛ u ne a nti deɛ di nkan yɛ bɛ u a owura ɔsɛe sɛ ɛyɛ bua ɛnde afei ma yɛnhwɛ dɛ u a dua fɛ u a fua hɛ u a hua kɛ u a kua u a nua in u a nua tɛ u a tua sɛ u a sua yɛda ase paa nti weinom yɛ vowel mmienu u ne a afei yɛbɛkɔ o ne a nso ɛso nti ma yɛnhwɛ deɛ di nkan bɛ o a boa fɛ o a foa hɛ o a hoa kɛ o a koa o a moa in o a noa tɛ o a toa sɛ o a soa yɛda ase paa owura ɔsɛe afei yɛnkɔ o ne ɔ so o ne ɔ bɛ o ɔ boɔ fɛ o ɔ foɔ hɛ o ɔ hoɔ mo ɛna tɛ o ɔ toɔ sɛ o ɔ soɔ wɛ o ɔ woɔ yɛda wase ɛne yɛnkɔ e ne ɛ dɛ e deɛ fɛ e hweɛ sɛ e seɛ tɛ e teɛ yɛwɔ ayiko ɔpani ɔsɛe nti afei yɛhu atwerɛdeɛ a ɛkura ɛwɔ nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ mmiɛnsa mu emu binom na yɛabobɔ so yi yɛbɛhwɛ ne yɛkura nan anaa deɛ ɛboro saa nso nanso ansa na yɛbɛkɔ deɛ ɛkura nan anaa deɛ ɛboro saa no so no na yɛkae atiefoɔ sɛ dwumadie ɛyɛ bolingo consort ɛna wasɔ asene a yɛde brɛ wɔ ɔpemsɔ 104.7 fm so na bolingo sɛ woba yɛn asoɛyɛ a yɛn dwumadie ɛne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa afoforɔ mu nti sɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ nea wɔfrɛ no interpretation sɛ obi kasa ne yɛkyerɛ nsɛm no ase akɔ kasa foforɔ mu anaasɛ translation sɛ wanya nsɛm bi a watwerɛ agu nkrataa so na wopɛ sɛ yɛnsan twerɛ nkɔ kasa foforɔ mu nso a yɛbɛyɛ ama wɔ bolingo consort sɛ nso woayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛmfa sini no mu nsɛm ngu sini no ase sɛdeɛ ahwɛfoɔ ɛbɛtumi ahwɛ sini no na wasan akenkan ɛmu nsɛm no so a yɛbɛyɛ ama wɔ kasa bia a wopɛ sɛ yɛnyɛ no mu anaasɛ sini no wayɛ
na kasa a wɔde di dwuma wɔ sini mu no wopɛ sɛ yɛmfa kasa foforɔ mfa so sɛ bi a wode twi na yɛyɛ yɛmfa borɔfo anaasɛ kasa foforɔ biara mfa so ma wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ bɛtumi ahwɛ sini no wɔ kasa foforɔ mu nso a yɛyɛ saa nso ma wo afei sɛ saa berɛ yi wopɛ twi ne fa nte kasa a ɛmu da hɔ a yɛkorɔ gyen akenkan wɔ kɔmputa anaasɛ wɔ mobile phone so a deɛ hia ne sɛ wobɛkɔ website a ɛdi nkan a yɛde di dwuma ɛwɔ twi ne fa nte mu nko a yɛfrɛ no akannews.com wokɔ hɔ a asuadeɛ nwoma sua ho nsɛm abrabɔ mu nsɛm anigyesɛm afotusɛm amanyɔsɛm ne deɛ ɛkeka ho nyinaa yɛtwerɛ ho nsɛm wɔ akannews.com nti wobɛtumi akɔ hɔ no akɔkenkan twi ne fante ho nsɛm korɔgyen a fomsoɔ biara ni ho na ɛbɛboa ma wo nwoma sua akɔ anim yie paa ɛneɛ yɛbɛtoa so na yɛahwɛ nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ 9 anaa deɛ ɛboro saa nti yɛmisa owura ɔsɛe sɛ yɛserɛ woayɛ krado anaa yo ɛneɛ yɛba bɛtoa so asɛmfo a ɛdi nkan a yɛhwɛ ɛyɛ ɛdɛ in edin afei abɛ her abɛ abrabɔ mo afei san tie saa asɛmfo yi so abɛ her abɛ abirabɔ mo ɛna deɛ ɔtɔ so ne yɛ abɛ her abɛ abrabɔ mo aha nti ɛyɛ me sɛ yɛawada no yɛka abrabɔ ne abrabɔ ho asɛm nti yɛbɛma owurɔ sɛ akyerɛkyerɛ yɛ mu sɛdeɛ ɔkyerɛ yɛawada no a yɛka abrabɔ koraa a ɛkyerɛ sɛn abrabɔ kyerɛ sɛ ɛnyɛma bi a ɛmmɔ anan kyerɛ sɛ ɛyi asekyerɛ no ɛsono wei na ɛsono wei yɛda wase paa no okay wobɛtumi ama yɛn ho hwɛsoɔ kakra a abrabɔ sɛ woka biribi te sɛ ɛboɔ ne nsuo ɛyi ne nkyerɛseɛ no ɛbɔ bra mo nsuo nko na ɛboɔ nko okay nti na ɛkyerɛ sɛ ɔbarima ne ɔbaa nso yɛ abrabɔ ɛno nso ɛbɔ bra aha nti ɛneɛ ɛna abrabɔ bɛyɛ dɛn sorry aha ɛna sɛ bi a maame ɛna na abrabɔ bɛyɛ ɛyɛ agya mo ɛna nuabarima nso yɛ nuabaa mo ɛna nsuo nso abrabɔ bɛyɛ ɛboɔ mo na afei yɛfa biribi te sɛ akɔkora a na abrabɔ bɛyɛ abranteɛ aha nti ɛno ne abrabɔ buroni sɛ opposite in meaning ɛna abrabɔ nso deɛ yɛn nyinaa nim sɛdeɛ obiara tutu nanamɔ wɔ asetena mu ɛna yɛfrɛ no abrabɔ ɛndeɛ meyɛnkɔ asɛmfo a ɛtɔ so no asɛmfo a ɛtɔ so yɛ akɛ a akoma sɛ ikɛ a sika sɛ akɛ a sɛ akɛ a sakasaka asɛ u a asua asɛ u a fɛ o asuafoɔ a in yɛ a a in yɛ a manya sɛ her sireɛ ada u a adua ada u a in aduane ada u a in a aduana abɛ abɛ bɛ u o abɛbuo awɛ her awareɛ ɔwɛ her ɔware tɛ wɛ in twene tɛ wɛ in bɛ twenebɔ tɛ wɛ in bɛ o a twenebo a bɛ o a fɛ o boafoɔ bɛ a kɛ o baako bɛ a kɛ o fɛ o baakofoɔ a kɛ yɛ ɛdɛ akyɛdeɛ yɛda wo ase paa owura ɔsɛe yɛho sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a ebia na ɛyɛ wo sɛ asɛmfoa yi deɛ mɛdɛn abɔdin nanso ne nyinaa ne sɛ wode w'adwen bɛdi deɛ yɛka n'akyi na afei wakyekyɛm
twi mu no sɛ asɛmfua no yɛ tenten sɛ deɛ nkora mpo a yɛde nea yɛfrɛ no asɛnsini broni se syllable ɛna bɔdin enti wɔtwi mu no berɛ a wɔhyehyɛ yɛn nsɛmfua no wɔyɛ no ɔkwan bi so a ɛbɛtumi ama yɛde twene aka nsɛm no ɛno na yɛfrɛ no tweneka ɛwɔ twi mu no nti ɔkyerɛma dwumadie no sɛ wɔde twene ɛkasa kyerɛ ɔmanfoɔ na nsɛm a ɔkyerɛma ka no ɔmfa n'ano nka ɔde twene nko ara na ɛka ɛna ɔkyerɛma nso kasa a yɛnkyerɛ aseɛ ɛfiri sɛ nsɛm a ɔkyerɛma ka bi a ɔgye di sɛ ɔne anyansafoɔ na ɛkasa sɛdeɛ yɛdi ka te wɔ mmɔfra no anwensɛm mu no yɛsɛ ɔbanyansafoɔ yɛbu ne bɛ yɛnka n'asɛm nti twi nsɛmfua mu no yɛahyehyɛ nsɛmfua no sɛ consonant ba a vowel ntoa so na consonant aba na vowel aba nti asɛmfua bi te sɛ saka saka yɛde twene ɛɛka sakasaka ɛnyɛ den nti kane na yɛ nananom ansa na telephone po ɛbɛba ma wato nkra fa telephone so no na wɔde twene di nkita ho ɛsiane sɛdeɛ wɔhyehyɛ yɛn kasa no nti te sɛ bi a asuo twa ɔkwan twa asuo ɔpanyin ne hwan yɛde twene ɛka saa nsɛm no nyinaa ɛno kyerɛ sɛ twi yɛn nsɛmfua no wɔhyɛ da to wɔn bo ase na ɛhyehyɛ yɛ na ɛnyɛ den nso sɛ obi bɛtumi ɛde ayɛ adwuma afei nso twi mu no sɛ yɛkasa a yɛwɔ nsɛmfua bi a yɛmfa mfiri ɔkasamu ase ɛno ne nnɛ deɛ yɛsua ne ade foforɔ wɔ yɛn adesua mu sɛ wɔrekasa wɔ twi mu na sɛ wopɛ sɛ wofiri asɛmfua bi ase a yɛmfa asɛmfua wɔ ɛnhyɛ ɔkasamu ase wɔ twi mu hyɛ no nso yɛmfa mfiri ɔkasamu ase wɔ twi mu na mmom sɛ wɔreka ɔkasamu biara wɔ twi mu na sɛ wode wɔ no firi ase a woyi wɔ no firi hɔ a nteaseɛ bɛbam sɛ bi a wɔ yɛn man yi mu ha woyi wɔ no firi hɔ a wobɛtumi aka sɛ yɛn man yi mu ha nteaseɛ wɔ mu wɔ no ɛyɛ borɔfo nyansa aborɔfo deɛ wɔwɔ nea wɔfrɛ no preposition kyerɛ sɛ nsianimu no bɛba ansa na edin aba nanso twi mu deɛ yɛn deɛ yɛ post position edin no ba a ansa na beaeɛ no aba tete sɛ bi a ɛdan mu akonnwa so efie akyi ɛkwan mfimfini nti mu so akyi mfimfini ne yɛfrɛ no post position ɛwɔ twi mu ɛno edin no ba a na post position aba nanso borɔfo mu deɛ in the room in ɛna yɛ preposition on the table on ɛna yɛ preposition nti saa wɔ a ɛyɛ in no ɛyɛ borɔfo adwene twi mu deɛ ɛsɛ sɛ edin no ba nsa na beaeɛ no aba nti yɛnka wɔ twi mu yɛka sɛ twi mu no na afei yɛatoa so yɛnka wɔ Ghana yɛka sɛ Ghana man yi mu no na yɛatoa so yɛnka wɔ mitire mu deɛ na yɛatoa so nti saa na ɛno ne ade foforɔ a ɛnɛ yɛsua ɛwɔ yɛn adesua yi mu owurɔ sɛ menim sɛ bia wɔ bibi foforɔ bi apɛ sɛ atiefoɔ ɛnhyɛ no nso a megye sɛ deɛ wɔaka no nyinaa ɛno ano no sɛ yɛka bi a in another matter asɛm foforɔ mu no sɛ in no a buroni de fiti aseɛ no wode fiti aseɛ sɛ wɔ asɛm foforɔ mu no a na mu no ɛne wɔ no abɛyɛ mpire no wabɛka no ɛyɛ na buroni si tautology saa in no ɛna yɛde ayɛ mu ɛwɔ asɛm foforɔ mu nti asɛm no ba nsa na mu no aba sɛnea ɔkaeɛ no aborɔfo deɛ in no bɛba nsa na in another matter na ɔno yɛ preposition yɛn nso yɛde post position nti mu yɛnhwɛ ɛno na yɛnhwɛ no yie na obiara yɛ kasa ma ɔmfa wɔ mfiti aseɛ yo bɛma bakye akora bi na ɛte hɔ no bisa no mmienu yɛhwɛ adeɛ so bi twa okay abrante wodin de sɛ mpanimfoɔ din ne kora no akwasi akwaba megye sɛ na wadwen di nea yɛsua yi akyi paa mo ɛna wosua twi nso wɔ sukuu mu ɛyɛ paa ɛneɛ akwasi mebɛbisa wo nsɛmfua binom wɔ nti atie sɛdeɛ meka no ne yie na watumi abɔdeɛ ma woyɛ mu nhyehyɛwae asɛmfua a mebisa akwasi ɛyɛ saa asɛmfua yi sɛ meka sɛ i kɛ a sɛ wobɛbɔ din sɛ sɛ i kɛ a sɛ
Sikasem. Mo akwasi. Kan san obi na ka frɛ kyerɛ no. Akwasi amumpie. Yɛsɛ akwasi nyankra to bi frɛ kyerɛ. Nti ama yɛyi akwasi afiri hɔ de. Okay, yɛnua ba, we did say. Achepem Tony. Achai. Oh, okay. And I want say. Sewa. Mo yo. And Tonya, what dia edin kan? Eye. O be. O fe. O. Be. O fe. O. Obefo. Sante ni biem. Obefo. O be. O fe. O. Obefo. Mo Tonya, ayuko enwan no. Enwan. Sewa. Adru so. Sewa nso odi enie. A pe. A fe. O. A pe. A fe. O. Mo sewa wa ya de pa. Endi sewa ampafo. Sewa ampafo brakatu. Omra ne no wa ya de pa. Sewa aya de. Aha, nti wa ka ampafo. Ene ya senya asiafo foforo. Menu aba we didn't say. Belha mo ena unso e Priscilla yo wenum de abrafofo nko a ene Belha mmiɛnsa ase wasemfua eye se u ke u in i se u ke u in i time yes with me uncle sukuni yes sukuni Priscilla ya de I am saying 7 for Beha and you say to one to me amodi sukuni mo den ko ya do twi you know about from we didn't say Victoria mo Vic and the way the victory on okay Victoria also was same for any a ke we a de akwada noa washe obese na se noa jicha baje e bedo ase papa o papa so yuko twi de mi se na mihia papa to da me spare am chire me nenso so be ne kakra ni nya de bisua nyame sha papa ofa adu suei ye bebo dia se be hwe afanum bi se ayin bia se ba proverbs ehun ehia na ehun hia kura na ekwan be so na fa so ma ehun ehia ye wo adwum tuo bi ye wo nsem be ba